so muye Jidia wanya so muye Jidia wanya so muye so muye no bon Samuel Jidia wanya so muye Jidia wanya so muye Jidia wanya so muye no bon Samuel Jidia wanya so muye Jidia wanya so muye Jidia wanya so muye no bon Samuel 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 dada fo Jidia wanya so muye no bon Samuel Jidia wanya so muye Jidia wanya so muye Jidia wanya so muye no bon Samuel Jidia wanya no so muye na bon Sam ho eden sima duasa ensia abo apa anwumre nonso eho ene eye kwasiada yema yetiefo nyina atena se ebre aso se yede ugidie ene san dwumade ebreo enene bosome pepepe ebra yepeja enkomo a ye kasa ede afa family planning eho na family planning a ye kan family planning a eye onipa atena se adwen ho se me ko nomaduro ede esi mawo ho kwan me ko bopane ede esi mawo ho kwan sa family planning no ehon nsem na ye kan na ye de betu nyame asem ho ede abisa se sen na onyame usi epene so ana ompene sa family planning no eso obi ye bia nsunsanso be na wo ho ede mano ewo nyamesom mesom nyame me ye family planning a mafom erade ana se memfom erade wei ene enkomo a edabama so ene anwumrei na anwumrei ye de aseda bema 21st clinic wo mada Roma ena ye de dwumade ebro no kwasem ne se ayaresa doson ayaresa bia doson na 21st clinic ayaresa eye sononko wo mo nko ane clinic ba ko a yetumde ayaresa afira bibiman mu ekọ bronyini ekurom yete ya ye man yi mu na yenim se yade ye den wo man Ghana anka aburuchire ne yede kọ na nso no 21st clinic nko a ena atumde ayaresa aye sciatica ayaresa afiti ye man mu ede kọ eye obronyini ekurom enonti ye ka wo mo ho asem a memfa ne biara tumnika na hwe wo machi akwan 0540 311311 nyame ya aduma ochina ye dwada nkurabata dunum ni nyina wo mo betena ase na o maye adwuma enti ya na wahye no nso anwumrei midin ede owo ahene echampon na eye papa toast ena ode ye eko Facebook no so sompa 90.7 FM sompa 90.7 FM ye Facebook page ena afe YouTube no Sompa TV ehonso obetima hwe dwumadie bi ewo ho enom ewura no ma obeboa anwumrei ama yedi enkomoi wona edikan atena ase 90.7 Osofo Noah sorry Penny J Samson Assemblies of God asafumu ena owo ewo enkranza ha enom watena se enmre me manadwo na yasha ase ede enkomo ede evriha yewra emwadwo wakwa aba adwo so be mo na wapom tesen wonti ye ho ye pa yo ye de nyame ase se apomden ewo ho enom sanso na osempakani opokufosu oronso atena se ewo ha the Continuation Church, the Apostles Continuation Church International asafuimu ena owo edi ni juma osembakani anwumre yemwadwo wakwa aba na anidi mu a wapo mu tesen rade Yesu adawro se wo fese de ehie anaji enokre nyame ayebi ampa ewo ho enom ena eye osofo Noah Buni
ɛyɛ SDA asafo mu ɛna ɔno nso odi ne dwuma watena se ɛwɔ ha mema na dwo na mema no ɔno nso akwa aba ɛwɔ ha ɛnum sɛ bɛyɛ a yɛbɛtumi ɛdi nkɔmɔ ama bibia akɔnkan ɔsɔfo yɛ ma wakwa aba anwummerɛ ya na anwummerɛ a ne die mu a wapo mu te sɛn ɔbɔ da roma yɛ ho yara yo yɛda ase bebree na yɛbɛhyɛ aseɛ no yɛdi nkɔmɔ ansa na yɛbɛhyɛ aseɛ no asɔmpani fa mpaebɔ ma yɛmmie dwumadie ano yo ɛne deɛ kwan so ma yɛ mom afei yɛwie ne saa no ɔsɛmpakani ma menhyɛ aseɛ ɛmfiri wo hɔ ɛnom na memisa ugyidie ɛwɔ saa asɛm yi ɛho sɛ yɛka family planning ebi se ɛyɛ bɔne ɛwɔ Awurade anim ebi nso se ɛnyɛ bɔne na ɛyɛ kwan a yɛde ɛbɔ yawo ho ɛban ti no ɛnyɛ bɔne sɛn na ugyidie ɛteɛ ɛwɔ asɛm yi ho sɛ ɔde to Awurade asɛm ho a yo nwumere deɛ sɛdeɛ ɔyɛsi kan yɛ kɔ so ada Awurade ase yɛne yɛ papa no mu sɛ mo tena se na wo ne wabusua no mo adwendwene mo ho ayɛ nhyehyɛ bi di ama mo ho mo hunu sɛ yɛbɛyɛ wei yɛnyɛ wei yɛde wei bɛto ha ana yɛbɛyɛ wei sei deɛ menim no nti sɛ yenuanom a Kristofo ni bi ni asofo ni bi ka sɛ family planning no enye bɔne wɔ Awurade anim a akɔnto nyame asɛm no me gidi sɛ me deɛ me ne ɔmo nya adwene ɛyɛ suatra bi yɛpɛsɛ yɛ sua deɛ na ama ne boro deɛ Onyankopɔn akyerɛ yɛn so deɛ menim no family planning yɛ ka ne dwam enye prefa sɛ ɛyɛ bɔne ɛwɔ Awurade anim adanse ɛwɔ ho ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ bɔne ɛwɔ Awurade anim ɛyɛ deɛ wɔ yɛbɛtuma kenkan Genesis 38 verse number 6 no okay Genesis 38 for the first 6 no okay ne yɛhwɛ asɛm ketewa bi wɔ hɔ okay right Mose ngoma edin kan eti aduasa enwotwe ne nchichemu a yɛsɛn ensia ne nchichemu a ɛyɛnsia yɛntie Awurade asɛm na Yuda ware yire bi a ɔfrɛ no Tama ma nabakan na Yuda abakan di amumuyɛsɛm Awurade anim na Awurade kum no na Yuda ka kyerɛ Onan sɛ kɔ unua yere ho unua yere no ho na fa no kunafoɔ na wo ma unua no na Onan nim sɛ ma no enye ne dia na ɛba sɛ ɔkɔ ne nua yere no ho a ɔma ne ho egu fam sɛi na wanwoma ama ne nua na dia ɔyɛɛyɛ no yɛ bɔne wɔ Awurade anim enti okum ɔno nso deɛ nti aha no family planning bɛn na ɛwɔ ha family planning ni hɔ sɛ Onyankopɔn ahyehyɛ sɛ ɔba abosomi biara sɛ obu nsa 90.7 FM ne nsa buo no kyɛn ɛma anapapa nyɛ saa ɔmpɛ sɛ deɛ nyame ahyehyɛ obɛdi soɔ no enti ɛna wɔ so ɔyɛ biribi foforɔ bi a ɛno nti sɛ wɔsɛ sɛ ɔmo yɛ saa nneɛma no a akyire ne nsunsuanso ɛba wɔ mo so no ɛkɔyɛ ɔhaw mahunu obi a ɔyɛ bi a ogyina hɔ a no watu ahwete sɛ twere atɔ no soɔ no because ade a Onyankopɔn ahyehyɛ wɔ nipadua ma yɛ mogya fi na abosome so a ɛsɛ sɛ nka saa mogya ne pie firi nipadua no mu na onya asomdwe no wanom nnuro bi abobɔ mpaneɛ bi ama nipadua ne ho kyere no so no nti sɛ obi ɛne obi akɔda na ne ho nsuo no koraa na wani Onyankopɔn hyehyɛ so na Onyankopɔn akum no deɛ a deɛ ne bɛyɛ sɛ onso kɔbɔ paneɛ anaa kɔfa aduro bi sɛ nyinsan ma ana sɛ adwene bi ne wadwena deɛ ne bɛyɛ sɛ onso betuma nya asomdwe wɔ asase so sɛ wuti asɛm ne ya nti na kyerɛ sɛ Onan deɛ no na ɔma ne gu fam ma ne sɛe enti sɛ wo so kɔbɔ paneɛ na sɛ nkosua no sɛe anaa ɛgyene sɛ ɛbɛyɛ a ɛntume nyɛ ɔba a wo ne Onan nyina gyina the same scale enti sɛ nyame kum no
say ye bone wo nyame anim de a wo so de na waye no e ye bone even doctors and nurses for na nim say wo pane na nsunsanso be ba so da chen enti papa say aso aye kan say nurse fo etie a nurse fo nso mo tata so pa ti assembly ana on you den study bo ko an ba nante no awo na chi but ono so na de aduro no ye den e ko bowo bisa say ade no no de aduro ni bowo ono de o pemma dudu awo Yenina ye tie sompa family plan mobra enti mimi susu se enipa de sua tra na pese ye dane nyankopon adwene de nyame ahyehye ne de wa ye no ena nipa pese wo ye den odane no de mimi nim no enti se ye kasa family plan enye bone dia hwe se saa niema we ba ye hwe nsunsanso ahodo pa ba wiase sisi ebi te sesen nsunsanso bebrebe oba bi na mo a eya na medwene ho a to da eya na ye me yase oba ma bi ko akọware oba bi awie na afi wo de hawo 90.7 FM de mahunu bebre wo do hawo no hawo te sesen hawo do bebre awo ebedu ba bi wo pa wo emma ebedu ba bi na yare bi akofa yare kwankro bi a ato no so ana ni kunu no na oye adwuma tua sa ho ka nanso na ya ade a wadi kan ya to ho a onyankopɔn de so no me ne akatua eba beto no so edi ye pese ama wiase nyina hunu se wonim se obedi awurade achi na se ogi onyankopɔn asem didi a emasua tra meboro so se di onyankopɔn ahyehye no awurade asesa ifise wote saada abisi ne won sa kirae enti onyankopɔn ahyehye emere ne nnade ama oba briwe so a sei ne besie briwe so a sei ne besie enti die enti na de awurade ahyehye no wuntumi nni so enti me de meka ni nyina de akwa akosi se enipa ntumi nsesa ya adwene ne ntena ase mobra papa na pane na awokɔbɔ no akra bisa se die enti na awokɔbɔ nya adwaman ndi awokɔbɔ za pane no ina oba won ne kunu aware na waye bi eno no se no de nya adwaman na ne ha no ndi na no na ye tena ase no na otwe miensa atwam a asem ba ko a aba throughout ewo nkomum se yenhwe the intention adwene a nipa no de yesa no ndi ona de ya o ma ye kan sesi e na wotwe miensa atwam nyina no eye quotation na ye eba na ba eba no eba mo de ye adanse se ona de no na adwemmone ta ye chire but obi ka se ma wo ketoa me ba no ye ketoa Bible says me mfa me ho nka me mikuno enti ma wo ketoa maduru mpempenso bi mikuno pese oba me ho enti ne se manhwe ya ketoa no mesen akwa akonyem nachi na afi na nkwada no tata so emu yade odre amane bebre ebeduru ba bi kwa na nkwada no hwe no asan ye bibie wo ho no nti no se obi ye family planning okwan we so adwene we ne woni tim onu jidi se enye bonne onu susu se enye bonne se eno na me kire bibi se onyankopon ahyehye ensabuo no mu enhyehye no so awurade ahyehye ato amemma di bie misa se ma me no ye nananom mu na omo pen so no na sampane ne sa nuru we nyina maaye no enso se papa na omo tumi edi nhyehyeye no so na omo tumi hunu omo date meboa se na omo nim enso meka se na omo kra na omo nsua nwoma bia right enso na omo nim oba bia se uhunu se dawe eye dabone dawe me ko be ma ho a metima nyinsen dawe me ko be ma ho a me nyinsen enso utumi hunu nya panne aye mema na ese omo hunu na aye ma aye oba no na ese wo 90.7 FM ese oba no omo nim okay me na me ka kire omo nim papa omo nim okay what asuma ye kan se afrefo omo nim die ntina wonim okay wonim because yetiwe ade bia wo ye wo wiase bia wonim se aduane we midi a ebema me yefunyade ana me bwa wonim enti wo de ugina so se eye bone onyankopon se obi be ye family planning if you say omo aye bie no se nkomo ofra omo aye bie twamu no omo ofra nka bohunu yare ahodo a 21st voice enya ene se eno no de ye nsunsanso anipa no ono anya but eno ma ne nye bone sa die ntina ba die nsunsanso no na ama na ba ye o hawa ma winti e bone sa bone na wo kodi ye no esunsunsanso beba
nsunsanso na be ba no so nsunsanso de asomdwe ne bebre wo da mbajo ate ase mimi ni mo bi a wabo bi a kire se oba no bosomi ubu nsa wonim se dawe eye dabone mami wonim se dawe nye dabone mawo na se wubu ni nyina so na ususu se panie bi na aduro bi ena wonwene eno ho biem na mu panie bi eye force ade bi na wodi ka nipadua no enti se bosomi so a ne nsa buo no se de oseso obu no kura na entumi masa de biara da o mu nyina ye tie sompa enti eye ade na wo ye na onyankopon ye na chiwade wo nyame animu ni nti ebeba be dan bone de nsunsanso abrewo medase amwafa Osemba kani fosu me sanya ba ho enom biem asompani ma mintie wo mfiri he Osemba kani de esene pi se obi a oye saade no bia no eye chiwade wa awurade anim ma mintie wo nso ugidie ewo sa family planning me kwa sa bien usenyin sen kwan pan pa medase na yamatifo nyina adwo na hwefo ohun se nyame bo nipa no odi nimdie mayen na nimdie na abagenrate ya manipa kuduru sampempen so no nimdie odi me nimdie do so ama ne kura ne ba ne ba nhiem 90.7 FM nipa na aba atiasefo asan so na ye adwuma onyankopon bo nipa no odi mrama yen kwen kan Genesis chapter 1 verse 26 28 wa mo go yanjwa kakra ho obo di pa Mose ngoma edin kan etibaako ya du nsia ko madunu wotwe etibaako chichemu aduonu nsia ko madunu wotwe 26 to 28 na onyankopon kan se moma yenye onipa won yen suban so se yen seso na oni epum pata ewiem noma nto awade yenhira wo awo yenhira mpacho awo yenhira ndi nyame ebu yense suban se nsaso yo nko wote moma yen na kese obi kanyankopon no bo nipa nyame aje oba honkon na bo yen se suban se nsaso ana mo je sa mre hye yense yen wona yen nore asase su na odu bi ko kese monye se mpoano anwea on kanta wo what makan ontumi ndi ya hye ya mede mu ayen na mom se bi nkan ka nimdi a edo so ne hunu se na odi nkan na wo besa papa kwashin se bia enkola no bia na hwe no ana se bia na wona tata bi pempese me family rachi na me ne tananti ja me nye family plan me fam ho ban di adwena menya no na over I what was saying wa hene yes sir Christosum me fi say me to so say me ye say no ye pe ni awurade pim nyame na hye mra say munye sei mfa wo pe enye say man ye say ya nkwara me ntin hwebe baba doso na baba bobo so nyankopon wona wonim kwafa so ma ne maduani di nyankopon ha abortion so that saying family plan dey enyu nyame wo pa baby papa kan ye upusan question bi say Genesis 38 wono na ona ninua no upusan question bi say nti family plan I so saying family plan be the woman family plan wo family plan wo so man ninua no ba no family plan nti family plan yin say ensuo na ye be ba no ye gina no ye say no bi kura ye ona de ni bi mo pan ye bi nya penso the same family planning nti ye won sunsun so bebre na akwara bebre ye family planning ye de boy ho pa se be ya awon ma pan ye de hye ho bibia ya drugs bia ye nom ne ma ye adwuna wo nya se wo si kwara se wo ma akwara no ma no ene yam fa so guaren eno ne ma ne ye bone money good very good yeah na kan better hill say me ne danti wa go me da be bi sina adwene ne se akwara no wo sa ne da bia ba ama ababo no so tie ne min si kwan kran ene so nyakopon pe jane pam bi mpa ne wusi ne kwan no nyame de ne ba ye adwuma bi dabi e wata so so ma wurade ben wa hunu wusi ne kwan min wo bia wo wo makoma ko 13 ne atwa so 13 no won na hwem ma pe nyame pe janwa papa mpanifo nyina mo ye papa ya kwafo sabi nti abuchafo ye maje ye nwene ma wurade ekto fo ma ye nwene ma wurade ya mwawurade e wona bodiem wona de wode bia ma o ma ba ko fa me se ma wo me wo 5 years minya matre 5 years nyame hye ma me obeso wo abekura 2 years na wo abekura 1 year ko dim sare enyin sen nyina wo wurade hye
wa yo mo nyina penti family plan ne de ye kapa de a me ma dwene de say ogidie ne say me nfim to obi adwene say ye busu ana say ye tia ya wo a Nyankopon pe asotwe wo ho Nyankopon pe asotwe ne ye de wo ana papa o kan o na de o me wo ye sa nyo say me nwu ma ono kro say me wuma na nkora nya me dia me say wo akoi fa wone fo because obusu ne ye current say no we na sabe we tum wara we yire na amamre no mo yesa ne kura yayi kan ye wo wara ya utim ware na ne ni pato so no sa ne ma no hu hia bi ni wo ya adwen se wo bi ekodina je na me nye we na me ya na kese nya me hu so nya adwen pa ntinya ko eden e pa na hye no nti family plan no de wo fa ya de ya ni pa hye ni mi di adoso ene kwa ya de pa se de boy ho ban ne so ni pa per ho obi benya obia nipa mi yansa otuma hwe school otuma hwe university otuma ye wi ti me do so a mentinye saade no ana na sa family plan ya ban yo be do so a ntebu hwan nipa mi yansa na pe me nsa so ye wo na wo hwebe e hwen fre urade ti nya botere ye hwen urade na ni hye ode ma ye ni so awo ba wo di Nyankopon nya wo ye bo ho mpa ye na se urade no ma ho akwankyera wo de anyinsa aba no wo de hwe akola no obi no asem pedua saade a chi na nsan kora no we are the whole world na Jesus minimum awurade na me feel say no emwai ti family plan na je papa enye okay enti wo kan say family planning enye 90.7 FM ye wo mo nso a te say dia wo kan no kore say ye kan de say obi nyame ne obi ohwe nipa no kore nyame hwe ye enso eduru ba bi a nipa wa hoden no so ene nyame gina na ode aye for example say nyese nanu ya na free say chese ba ye ya eduru say ye ko suku a nyame na hwe ye enso suku fees nti obi ntimi nko school ade ba ko a ene kwasem pass wo ka na da waso bi sam sa kwashin ade ba ko a Christopher ye hunu say anipa ye wiase suku nkoa ne nyame bod ma nipa e wa bra bom ye suku nkoa suku de na ya se wanko bitin ko suku wie na so na ontumi twaten adwuma dɔɔso nyame de ma obi wɔ hɔ a wo bucket no wo start say what if you probably see me bay ne hana kore wo hye talent ni bi de yansa no dwuma sompa efe ba ko nyame hye de bobra na nsa no adwuma ɛne sɛ kuya akora yɛ do yi kuya adwuma ne ma yɛ mpe kuya yɛ nso nkontomo a na yɛ di nkomo no na Chief Mama kase wo Quran no mu de ade a eye bone no nyame si no pi za ade we wo ya eye bone but Bible no yo ba bi nyame si no pi se wo ye ade we ya eye bone nti nyame anka no se eye bone wo awurade no asan ka obeka wo bone nyame bone so nyame twa so wo ho bone o na nyame twa so wo ho ni abrante de yeso nyame twa so wo ho nyame twena so wani ya so twinba ya so twin wo ye no wo se ya awurade so te say adwena wo ye so o se no me nyame ya de ekum no twena so ke bone bone eno ano okay se ko lan kan na ye kan ina de koro right nti no eye bone se o Kristo ni ebeye ede ye ma ye mo awurade wo abrabom ye ma awurade ye nya bibia ma awurade ede nkwada no emfa ho ne dodo ombeba wo no nyame ni no be awurade be ye kola no bi keto no bi e bi be so tuatua so bi pa ne wo kosi ne kwa no na ne ye wo gifo wo fa na ye de asem we so begina wo nkomo yi mu adana ye hia ye no ye hye tumade we ase no 90.7 FM malama oba first day no o kan say nsuo no nyamfiri bema no ho nko ba no ho de a enye onipa nti sabre ye pese ye bisa se yenum aduro ana obopane bi na eno no ebedwudwu nkosua na no na se ba na ma se sabre no eba no nyam meto mu ntini ye betima ka se enye ba se dia na o kire ne die mu no wo kan se bi bisa question kura se bi nkura wa adwen se se ne be ya so re sen ade no emmanti na obetima bo ban kakra se be ya wontum emfire yire achi nti na ye ba sa adwene na ode ye no mo hie no na nyam gu so adwene no na ye de kan very good nyam ma de ni na ra wo adwene da uti ma wode si kwan no
saa adwene bɔhwɛ so de abufo okay nti me ma adwene adwene bi betima ya adwene pa wo family planning ho na wusi ade a eba ayi awo a eba na sa de eba na wusi kwan no na dwene pa no se me ma ne man adwene pa papa so me si kwan me ma ne ma na che me ma ne ma aya kwan sie na dwene pa for example bi a maame na wo owo ye bosome miensa chi pepepe ni kuna akɔ ne ho wasenya nyinsa akɔda no kora ya wo no bosome miensa ba pɛkyɛ na ya senya nyem na chi biem nti anhwe ya maame no bɛwo akora no kora na nea onyem na chi no ɔno kora bia na wonya nante nipa fam di ye na mi ka sɛ nipa hwehwɛ ye sɛ ɛbɛboa yɛn ama ye ho yɛn han right ɛbɛboa yɛn metumi abrabɔ anase asetena etumi akɔnkan ma yɛn na mpo nyame di adom yɛn no yɛn sɛ betumi den aso nyina ye tie sompa ba nyame ma nipa nimdeɛ wei sɛ bɛyɛ a asetena mu no yɛ ho bɛhenhan yɛn ɛno na ɔma dɔkotafo nim aba a ɔmo boa yɛn sɛ mitiri pae me a doctor bɛma yɛ bibi anom na atɔ me ɛne ne yɛkeka ho nti wenum nyinaa no yɛbɛka sɛ nimdeɛ nyame de maa yɛ sɛ yɛmfa ntena asase so na yɛ ho ɛhenhan yɛn abɔdeɛ deɛ nipa sɛ si kwan yɛ kenkan Genesis 21:26 abɔdeɛ nyame ni kwan sɛ si abɔdeɛ kwan okay nipa sɛ si abɔdeɛ kwan nyame de bona ɛne na wɔna wonni yere wɔna wonni kunu na wo ma ye family plan e ka nye man ko na yo mema nyina ye bi mema ye bi nim kora be sabe na endi ye misa se e bi a wo mo aware ye no de kora mpo bibi si ban 90.7 ye mfa ne se wo mo de bo bibi ho ban aine na wana wonya nware ye na wo mo nyina na wo ma ye family planning ana papa din kan na de yare bebre abba ye popra fa ne pra na ye bebre no kwasa na wo kan bebre anya sunsun so bɔ ne wum ama ne akoma yade no ne saa mogabro so na ne bebre akora ba ya akora na banya yare bɔ ne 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 family plan na ye hwe ni ye hwe ni e mo se buo ni pa wa brabo mo wo yo ha de na so sunsun so no ayeta yo me da se bebre nti wo ne osempaka ne ya adwen se enye ade papa nyame ani nye ho yo bamenko osofo buni ho ezi asafo mu na odine sofo djuma na minti ono nso ne gidie ewo ha enom osofo enkomo yi ene da hwe watie akasafo mienu aye ne wo nyina ate apono o on okay na wada roma mamintie we family planning honamu nyamesumu ede na obeka wane me da papa amen me fa kwanya so chia atifo ne ahwefo amutie free mafie ne ba bibiara mo wo bia fande akoye Sunday de na akoye bizede free no ne de nyina ye nko a wo hwe mafade ye kire se menyandru fie kura wo hwe ankomo we eba mframa mu ache agidifo bebre ekire o madwene efa family planning ho na menim word ba ko bi mu ayebesan dia ma family planning na metuma ka no say birth control say me yen hihye amama wo ida say mewo afia nyina ye tie sompa me bosome ana mewo mfie mensa ntino say no kre family planning ne birth control ya ye pedia osofo buni pese me develop point bi say ye woni o ma bibra e wo say Christopher ye bubu ho okay na ye say adaje e wo ho but me me gidie ne say ensese ye twen dawre wo family planning because me does say elder kan bibi say etoda asem bi ye nyame asem ma ye nkoje nyame adwuma ye de ben enye say meka say eye ana enye ye hwe Genesis kopem Revelation ana Moses ngumedi nka kopem adise ngoma na minim asofo aye ho nyina say betumanya prove e wo Bible mu say family planning eye bone ana enye nyame aka ato ho no eno nso nkyere say meka say 90.7 FM
because your normal baby the Bible mu anyame ansi so dia nanso obraso no kura kire se ukoya enye aha nti no me build me points no yanhwe adenti na family planning ewo ho ana birth control ewo ho me can say it is part of our stewardship say ofie hwe so fo dwumadie in fact nyame enye basabasa nyame eye ne bibia ne kwan so nti ye share Isaiah chapter 58 Isaiah chapter 1 verse 18 Isaiah chapter 1 verse 18 sentia family planning and birth control eka nipa that's a need stewardship ehun a ye wa kontabu bi e de ma nyame ne say nyame ankasa ton safre nipa say yemra meka ne ho na yemfa adwen yensin konwa na yenhwede ben na yebeye sompa enye bone say owarefo woni wo yere mo be ware ana mo ware awie mo yenhyehyɛ say yawo yi mu yebewo ba akopɛ ana ma wo yi mu yebewo mienu mfie dodo a yede bewo de ben enie bone bia ni san hyehyɛ na nyame ayato ode ama yen say yen hyehyɛ no bone bia enni eno ho mitia akasafo mienu ena me de compare previous ayina many previous for no binum ya adwen say onande no the fact say we hwie ne sperms na agu no enye no ntina nyame kun no trimpo a ewo ne trim say mewo na yebeka say minua pani banie ajabade no do me na me brede ba ye de nanso enye me majapade na mum eye minua pani de no sa trimpo no na onande ye de ben edi hwie ne sperms no de ben egu ya wanwo ama ayi. Apart from that place ye hu record ya for that cases ahodo no so nti eno no on set no na scientific ayi eni ho nimdi ahodo fa tete no menim se na wo pane ne o ma binu mu a na eni ho nti sa nimdi enu ni wo enne dan de ngoma no ankasa ka se break kwa nimu no nimdi ebe de be ebe do so ma ye nkasa nimdi ahodo no nyina be sai wi ase no enne wa hwe nimdi ados nti hwe ba bia me ne wote hwe nipa dodo a omutie ye na omuhwe ye hwe kwan nyame asem no fa so de ben etre ententem so eko ndi sem nimdi aba na nyame amnam na nwa kwan so ma nipa binum so nimdi so omumwa ye a ye ho enkyere ye ewo awo mu ewo ayarehwe mu ewo abrabo mu a in fact boni bia eni ho boni a ewo family planning ho ye de eno bible na kanu pin on ware ya ensese woni obi ye de ben eda na men ware na me de jam trust mani so 90.7 na makoye family planning sanse me pese me wo me pese me ye saa no ma no boni a ewu mu no na boni be na ewu mu se na ede ka me manya nyini ye de me mami no ketwa no ye ba onyanduru ba bia but me lecturer bi ne counselor bi ka kire me se obadru ahofe age no na okọ school a kire no ade bi okọ school afa condom ye de ben e ma no condom a wode ma no kire se obi kọto hye ne so na oje ne hu ba bia enje a dada me so mepene so ma me ne waye de we ndi nyankopon de yoye kura wo ye no ono nko amfiti preko se wo ye de ben oye ade no the god head no sa three nyame agya nyame oba nyame nkonko no he called them say momra mayenye bribi nti boni a esan wo family plan ho ye oba no nko a be fa adwen se me no me mpese me wo Jesus oba no fa be ma na chi koya eno de ye boni eno kra enye family plan na waye no na ye boni one include ni kunu wo ade na wo ye de ben enu mu mini enye oni ni kunu na ye de ben afa sa adwen no enye ade a eboa yenhwe yenyina ye tie sompa yeah Matthew chapter 19 verse 14 so owa hen obetuma kan ama ye na Matthew chapter 19 verse 14 Matthew asempa etidu nkono ne twetwemu a ye edu enan na Yesu kan se momma mofra no kwan na munsi won menchen ba ho kwan in fact na yenum se ina osoro ahene no wo won eye no kre enkoda wo hu hia pa nti Yesu kura no obekamo enmofra eje won se momma won kwan ma won branti ade nti na obesi
awo ho kwan adenti no it demand an answer sɛ me reason ti a me si ma wo ho kwan na bible enti a menim sɛ me yere fa afuro na ɔkɔwo doctor ni no hwɛ sɛdeɛ afuro no tie na enya nduru bosome miensa bosome mienu doctor ni no hu hawa e de beba no nsunsuanso abone e de beba na doctor ni no sin konwa ni kunu sin konwa megiri sɛ saa na ɛkɔ so wɔ hospitals ahodo mu na ɔse no yenyi abortion kra bɛka sɛ enye no we kura yehu nsunsuanso bi a ɛbam na yeyi afiri hɔ no bone bi anye de ben eni eno because bibinti ɛna wo yɛ saa de na wo yɛ de ben o yɛ no nti ɔwan ne sɛ ubisa me a osofo buni men ti ase wɔ bible mu ɛne say family planning ye wɔ natural ɛne artificial say ye natural te say the dad ka say ɔwo mfie num no nti free bra wo ye no wo ne wo yere da na wo ne wo yere na nti sperms na ayekɔ no ɛyɛ den what is meaning and yes sperms bi a wo de bewura wo ba mu na de ben ɛma awo ye de ben ɛba nti ye wɔ natural one a manu nim ɛna ye mmema no nso ayaware no nso nim bra me ne me yiri hia ye be de ben ye be wo ne ye nwo what is dada kan fa nurses say omo wo ntentem of which me no menti asesa good so kat ɛna binum kura banivo o ka binum kura ɛyɛ nhyehyɛ a waye yeah all this nurses no nyina me sha semeka say me wo 3 years sana me kan obi ka say obewo 2 years 1 year obi a me sha wo asegya no nipa kura wo bebre ɛkyɛn me nti sɛ nurse ni bi ni kuna yɛ nhyɛ sɛ ye be wo ntentem a ɛnkyɛ sɛ nurses for ɛwo de ben ya wo yɛ family planning ɛna yɛngya professionalism ɛma the professionals the side effect no obi a family planning wanya side effect when I catch us say family planning no na man no side effect no and the same sunsun na ma me nya no obi a family planning or no to face the same sunsun no nti etoda a Christopher nyame ama nipa bi no nim de asofo nim de ye de do bible no mu nyame ama apomuden fo nso nim de eduru a yenja mo no mo interpreti or mo laws concerning side effect a ewo oba no honom no say but in fact ebeboa ma nyamesom ne abrabosu no ye de ben akọ animu me da say right come yeti o come na come say come dey brother we better want to so de be come yeti okay good o wa hin wunim me yere health worker or ye midwife or centralized hospital ha yeah me yere health worker and obi anu obeka sa asem na ben a kire wo bia ena meka no nsunso so bi wo hɔ a ɔno betuma interpret say ade we on say ade bia no ye human institution ti mfum so tumi ba kwan a ebi mu mfa so yɛ ɔmo de mfum so obi betumi aba ma how why de be aba ho ena me kyerɛ say at the same point in time obi anya the same how no enye family plan ho na de be bibia de be eba nti my engineer no so say bible ka ɛyɛ bɔne ye penioma ɛyɛ bɔne wo hwɛ Exodus chapter 20 verse number 3 no copy 17 bɔne ahodo ekoba nyina nyame abɔne nyina tofa ɛwɔ nyankopɔ mransem dunum emu 4 ye ono dia emu 6 ɛyɛ yendia sɛ wo bibia ye betuma defend ama nipa nyina tiase a it is the law of God so the golden rule no ɛna ɛbo nipa ɛho ban wo hwɛ Genesis chapter 20 verse 14 na ɛhɔ na ye bɛka sɛ de ben nsɛ de ben aware nti yebetuma akire nsɛ aware mu different ways ebe boa ma nipa yenye boni entia nyame na yenye boni entia yonko nipa nso medase right nti wo pese o kire se yan shedan twere family planning e wo mransem du mu yenye boni ana o wa hene me pese me kase yan shedan twere nti yan shedan twere nti e na eye boni nyankopon anka se eye boni e na osofo eye se nyame anka no nyina mu no mihu mfom so bi ewum se me ne me yera atena sa ye nhyehyeye se ye betete ya wo mu either by natural way or artificial way mihu mfom so bi a ewo good enti yemisa se niema ebinum susu se family planning ye bone no eye ba bi a enkrofo dwen se the sperm no enkwa wom yeah
nti because of life a was sperm mu nti no sɛ wobɔ paneɛ anaa wonom aduro anaa fa kwan bi na sɛ sperm no wu a equal to abortion anaa equal to murder. Nti we never been the argument say family planning bɔne because family planning no ekum enkwamoa no ɛma ntumi nyɛ adwuma sɛdeɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ nti no ɛno na mami bi nti yɛdi saa nkɔmɔ wei a sɛ yɛnhunu sɛ ɛyɛ bɔne anaa ɛnyɛ bɔne no memisa sɛ sperm enkwa wom anaa sɛ at what point ɛna nkwa ɛbam a ɛno nti sɛ wosi ano kwan a yɛbɛka sɛ ɛbɛdane bɔne ɔwa ne medase ɛne atiefo ne ahwɛfo nyinaa sperm brɛbɛn na etumi active bra oba na to ne kosia na oni na hyia mu na o sperms no saa konkonti ba hodo no akoye adwuma na atwa ne ho ahyia even sperms no kora nye ne nyina mu na nkwakora wo over billion no ba ko pɛ na nkwa no yɛ 90.7 FM nti na ne nyina atwa ne ho ahyia na ba ko akɔbɔ kosia no na ahya sɛ develop ɛhɔ na nkwan yɛ de be abamu ba de no enya release ade no nya nkɔ ka kosia na ebeden adane ba ye nyina yenim sɛ Yesu nkwan so na ne na gyan yɛ de be enhia ya yewo no. Apart from that sɛ kosia no sperms no enko ka kosia na enya ade a life betuma de be abamu nti sɛ ade no nya ma ya minim be ma bi a na adwuma dinti ne sperms no yɛ weak eno so oni ne yiri hia mu da nanso ba bia nye de ben embam nti eno de it is not here no they say enya ya sperm ko ade unya hwie gu a well se woda na ohunfo nso oni oba hia mu na ohunfo na ade na release ade na aba nso bia na ba ko bi wo mu a eye ntafo owum nya won so na wahye da na ade nso ahwie agu nti wo be ye den nti nioma bi wo ho a ma ye nko nyame ko emma no yeah right enema bi wo ho a ma ye nko nyame ko ma no osembaka ni ma memra wo ho biom na minti watie akasafo mienu a eka wo ho yi edi bio na osusu ye se wo pese wo de akire mu biom ana se ede na omu bia ka wo ne no nya adwen na pese wo adwen foforo ede kire asem no mu biom. Right. I'm say be ya ye nyina ntiase no be ya adwuma. Enti na ye pese wiase nyina te yenka. Na minu asofo asema wo kan bia no. Eye mene ne ya adwen. Nso wo kan bibi se doctor to me can say ba ya ma wo ba ya obewu. Ana papa yensa no kan. Enti bia mesi kwan ana mi twa wo eno de eye yare na to kwam wo ye doctor se nyankopon na yi wo mo mai asase so no ye kasa honam fam no nyame de ode agya wo mo nimdie na ode ama wo mo na ode agya nti se doctor ka se me ma wo bi ma wo bewu a ende enye bone okay ono na ahunu problem won se ye ka honam mu niema de honam mu niema na onyankopon de ahye ye ne aye nsa na ese se ye ho adwuma no de beto chima wo ho bia no nimdie ukran hu nimdie no betuma hu se me ma waduro we ya wo hu beto but we me ye usei a ubewu ntimi se me ye ni sei na tim de asonja ba ntia no de menim se ma me nka se nko hu biem by doctor no ena ehye no se me ma wu biem ma hu se bia wo nko be firi wo nsantimi 90.7 FM eno de ma me ni afobu bia wa brade ani said the city no papa no ni afobu bia wa brade ani because no de doctor na aiden aka ho asem e honam mu asem right so hono na se ye be sisu aka se family plan wo ya ye bone ne de eno anam da so gina ho se okay eno de ade onyankopon aka ho asem so ompe no ompe di se kenka Isaiah 48 no kra na Isaiah 48:10 no kenka ho kakra ma Jeremiah mum Jeremiah 48:10 no okay Jeremiah 48:10 yeah
Yeremia 48:10. yɛbɛsɛ yɛhunu sɛ nnome bɛba anaa ɛmma Odifo Yeremia nwoma no eti aduanan nwɔtwe nkyikyɛmu a ɛyɛ edu no Nome nka dia ɔyɛ Awurade adwuma biara na nome nka dia osankan na fena firi mojahwie guo mu. nti deɛ na kyerɛ sɛ deɛ onyankopɔn ahyehyɛ ato hɔ ama nipa wodane no a ɔndome wo. Okay. Deɛ na bɛkyerɛ sɛ nyame wɔndome wɔnkɛse wo. Yɛka sɛ biribi asankan a family plan na ho asɛm ne yɛka no wasankan na fena afiri mugyam ananyɛ saa wasi kwan sɛ woma no nyɛ dɛn ɛma nti deɛ mepɛ sɛ nkaeɛ nyina ehunu no sɛdeɛ na sɔfo ka bibi sɛ yɛwɔ nhyehyɛeɛ no deɛ firi nyankopɔn natural way right sɛ ne nyame de ama yɛn nti ɛno na menim sɛ ɛno deɛ mɛtumi afɔ so ayɛ dɛn adi so kɛse abrɛn na ɛtɔ da nso abi wɔ nso a yɛsua a ɛboa yɛn so nti wo sankan deɛ onyankopɔn ahyehyɛ deɛ a wanku a ɔbɛsɛe wo deɛ menim no right nti nyame anku a ɔbɛsɛe wo ɛno ne nsunsuanso ahodoɔ a wɔ mo ɛnya no bibi sɛ na obi nso anya the same problem ɛnso wɔnyɛ family plan da sɛ yareɛ wɔ hɔ anaa mɛboa sɛ yareɛ deɛ nyame bɔ kan yɛ ho nti yareɛ deɛ wɔ hɔ ɛno nko family plan no nso so betuma akɔfa yareɛ saa yareɛ na bi di abrɛw ɛnde ɛyɛ dan a de bɛbrɛw me sɛ na papa kan me ne me yere ɔbɛwo ɔwo a ɔbɛwo nkwala na chikura bi abɛyɛ fo yi na yɛ tie sompa ɛyɛ nyame na ahyehyɛ ato no so nti na me kan bi sɛ ɔba sɛ hunu sɛ o sɛ papa kan bi sɛ natural way di onyame ahyehyɛ sɛ hunu sɛ dawi ɛyɛ dabɔne ma me wo ne hukunu ni nyina sɛ yɛsɛ yɛ tena se aprane de a ɛsɛ yɛ hunu sɛ dawi yɛ dabɔne ma me ɛma yɛn dawi yɛnyɛ sex dawi yɛbɛyɛ sex tete no nyɛ deɛ na nka ɛwɔ hɔ ano no si enimo but nne no deɛ mɛka ne sɛ yɛato atwene ɛne yɛafa wiase nimdie no artificial na wɔka no yɛafa no no a ɛne yɛde yɛ den ɛbɔ bra na ɛkɔ nti bra yɛbɔ kɔ no yɛnhunu sɛ ɛbɛkɔ akɔfo ɔhaw ɛde abrɛ yɛbɛkɔ akɔhyia ɔhaw a yɛntimi nso ano nti nnɛ wohwɛ nneɛma ahodoɔ ɛkɔ so wɔ wiase bebrebe no nyinaa no a dodoɔ naa yɛ amumuwi ahodoɔ ɛna de nsunsuansoɔ ne ba fi sɛ onyankopɔn deɛ waka atoɔ nom sɛ adeɛ no woyɛ nko a ɔmfa ho nkyɛw yɛminim no 90.7 FM asɔmpani ma mentie wo nso wɔtie akasafoɔ mmienu yi nea ɛkeka ho ɛne ɛmu nsɛm ɛdeɛ mbiom na aka akyi apɛ sɛ wode ɛka ho ɛfiri sɛ sɔfo bu nneɛma yɛate asɛ sɛ nneɛma a ɛyɛ bɔne no Awurade bobɔ odin wɔ Exodus hɔ ɛna oba pam foforɔ no kura so mu ɔka sɛ honam nnwuma da adi pefee ɔbobɔ nneɛma bi a ɛyɛ honam nnwuma wa mo family planning din nti bi a obi yɛ family planner wɔnyɛ bɔne abusuan nwene ho yi yɛma bebree wɔ hɔ a ɛde asɛm bɛba o wɔsa kyerɛ mu wotumi yɛ sɛ woyi bi adwuma mɔto a wobɛtumi de abafa mu ama akosi ase ka ibi yɛ hɔ a ɔbɔ ntɔfa wɔde ama yɛ mbrase mu na wobɛfo ho sɛ ne bi wɔ wɔmmɔdin Sompa FM ɔbɔ no akurakuro ɛyɛ sɛ wɔ sɛn ka onyankopɔn nkɔmɛda ne kɔnkɔn ka hɔ ɛsɛ wɔde ne nsia sɛ wo nua ne nia no ɔbɔ no tofa no yɛde aba fam bi koraa saa wɔ nso ɛhyɛm na mo bɛtu mo ne nyinaa di bɔne ne prakɔpɛ wo polisi ka ma me wa ka te no na nimbia do so ama ɛde nimbia bɔ korɔ no ne saa ne kɔ nti wɔ fa nea meka ne sɛ ɛyɛ nipa nhyehyɛeɛ sɛ bɛyɛ abrabɔ a yɛbɔ no yɛbɛyɛ ne ntɛntɛm wɔso yɛn nyinaa yɛ tie sompa ma wo ho yɛ ɔha wɔso sɔfo ka ka o bia awo yɛn bosom yɛn sana ɛnyɛ sɛ pa sa ba ɛba sa ma nipa no na ho kyerɛ nti wo ni ɔbɛyɛ a bɛma ho yɛ ɔha meka sɛ me fi sɛ susu sɛ so no wodi bɔ brebe bro kristo mu a ɛma wo fo nyame akwan nyame de obi apa no nti ne pɛne sɛ wɔse yɛ nwo ne no na yɛsɛ wɔ asasɛ mpo no anwea nti sɛ wɔsɛ wo na do nya nwo no yɛ de a na sɛ mebɔ wurade wɔ anyema bi mu a manyame ho yɛ ne ha na yɛ nwo nyakopɔn wo sɛ Paul kan sɛ bi ɛwɔ as well saying First Timothy yɛhwɛ asɛn kakra wɔ chapter 4 verse 1 to 3 okay Paul kan sɛ mu
First Timothy chapter 4 verse 1 to 3. Timothy nwoma edikan eti mien enan eti nine no chichemu ba konkopem miensa ose na honhon no kan no pefi se na edi achi no mu ebinum be fam na da ahonhom ne ahonhommone nkyerɛkyerɛ ho atwe wɔn ho afiri gidie no ho atrofo nkontompo nti wɔn na wɔn ahonim awuo wosi awade ho kwan ka sɛ wontua wɔn ho nuane a onyankopɔn bɔ sɛ agidifo ne wɔn a wahunu nɔkorɛ mfa aseda nie ni bie no okay wɔn sɛ nipa hyehyɛ ne ma yɛ nyina honhom ta akyerɛ o me ka kyerɛ prince a bibie no yɛ kwa saa family plan ne ma yɛ nyina ne nnuro ahodo amanfo yɛ ba ne mpa na yɛ wo nyina no honhom no ɛnyɛ kwa ibi ta akyerɛ ɛna ibo do ba bia de sunsan so ba ne ba yɛ o wo fa ne bɛ hyɛ wo saa bo so me so no watwe wasɛw bibu ɛnhyɛ wo kwa wo FM ɛnyɛ sɛ nketewa ne yɛ kasa nti ɛmo yɛ na ba wase bɛkora bɛsi awadeɛ ho kwan ka sɛ awadeɛ kora ho nya ne ɛnkɔ so ne kora sɛ bɛma ware na ba na ba ware yɛntwa awadeɛ akyi kwan kora sɛ bɛyɛ a awɔ henye bebrebe na nkɔ ware bɛma deɛ asɛ ne ntene wo na ware ba na kɛsɛ nneɛma so te yɛ saa nyina ne sɛ bible nyame yɛ sɛ sɔfo sɛ firi Genesis to Revelation wanka ho asɛm nti yɛnti nwuram bebree nti metuma gyam sɛ yɛnya ma awurade na yɛnya ma awurade ɔwɔ saa hyehyɛ ho kɔ obiara wɔ quotation firi bɛyɛ bosome di aka sisi yɛ dwam sɛ ɛwɔ sɔrɔ sɛn family planning ɛnyɛ ana ɛyɛ na mo mmedi nyankopɔn yɛmi nim sɛ wɔn mmara nhyɛmɛ sɛ yɛnwo na yɛnnɔre yɛnhyɛ da so ma na obi so yɛ bi a wɔsi ɛkwan no wɔnya asotwe yɛna megyina so a medi manya ahoɔdena very good medi sua sɛ obiara yɛ bi a wɔnya saa asotwe no mede ase bebree yɛbɛba na yɛabɛdi yɛbɛtoa so ebiem sɔfo bu ni ebio this second round wasan atie kasafo di mbiom na aka mu a wopɛ sɛ wode ka wansa na yɛakɔgye aboafo nkratoa aba that's menu asɔfo yi koteshi me megiri sɛ yɛbaha yɛsua deɛ kakra nti no moma yɛhwɛ de bio ɛwɔ Jeremiah chapter 48 verse 10 no Jeremiah chapter 48 verse 10 no okay yeah okay say no men kan de oye arade adwuma biara na no men kan de osan kan na fena enya na fena enya wo ho asem na enya ware ho asem na o kan wo ho ntimi mpesa ye de no be batrese ye point on de no de na o kan ho asem awudi ho asem afena wo de sekan ebo bi no ho asem na o kan enye 90.7 FM na said the okan so okay nti me ba masem no so no nyame amayen akwanya free will say yam paw na yen chusu de yepe e wo abrabo nti okasa yen to aso embo ade nti na nipa yen so yetumi ye abode hu ne oma akodo bi nyame de sa tumi na yede ben amayen me san kama na se pi say ye woni oma bi e bedwen ho a it shouldn't be family planning issues. Family planning, me peso obi abeka say totally enye. Be it me sense me enubium, be it natural or artificial. Oko kanu natural enye. Say enye dia, enye don't follow the cycle of your wife no. Nti dabia hwegum. Say wunim say that we me me yiri hia. Ebetumi de baba na woja ya waye bone se pese yesipi ka se family planning eye bone de a da me ne me yirbe de ben ebehia no bia na wono ohun ye o se wono yirbe hia o ye nso nim se da we ye hia obenyensen bible nse se mo bia nsi afanu no se obi pese o ye ya na ye fa ye ho nkame na manye contraceptive yi no na me pese me wo ntina be ma no oba no simi kwan a eno nso what is it in fact nyoma bi wo ho a odo no me nka say me my point no nye say
ɛyɛ bɔne ana ɛyɛ papa because yɛ ka nneɛma ɛyɛ bɔne a we shouldn't think about family planning okay na dada ɛyɛ kan ne side effect ahodoɔ obi anom para ɛwɔ side effect ndi yɛka side effect ne nsunsuanso bɔne ɛde ba me no mempɛ sɛ yɛbɛ draw the line no towards that ba yɛnhwɛ abrabɔ no nhyehyɛ a me ne me yere ade bɛn ayɛ sɛ yɛdi so be it natural or artificial no me no ɛhɔ na me point no da so ɛgyina sɛ wo ne wo yere anyɛ nhyehyɛ bia bia natural na de nyame na yɛyɛ sɛ ne nyame na ayɛ natural ne ka natural bia bɛ ne natural artificial no dada san ka sɛ nyame de nimdeɛ na ama nipa bi no mo yɛ de bɛn ɛhwɛ yɛm ɛna saa nyame korɔ na de saa nimdeɛ na ma saa nkrɔfoɔ no a on bɛboa ma yɛ setena de bɛn akɔ animu nti sɛ yɛ natural ɛyɛ artificial yɛ nom nhabaman kwa na yɛde san ho yareɛ sɛ yɛ no orthodox ayi no nso ɛka ho yɛ nom ne nyina ka ho sɛ yɛntumi scrap ne nyina off sɛ ɛnyɛ ɛne mmorɔfo ho hia doctors ho hia nurses ho hia de a ɛne yɛntumi scrap no off sɛ nti sɛ metuma hwɛ no sɛ wɔyɛ great farmer ana obɛ businessman a space na tumi nya brɛ na de bɛ na hwɛ mo in fact yɛbɛ ma accountable sɛ yɛwo wɔn na yɛntuma nhwɛ wɔn a papa nyame bɛbisa yɛn ya nti sɛ mɛwo nkɔraa no na nyame bɛbisa me na maboa asua bra me ne me yere bɛda me ne me kunu bɛda na matete mu na mawo mmiɛnsa na mawo num na brɛ no wom na matumi ahwɛ ɔmo a in fact ɛyɛ papa sɛ me sɔfoɔ ma wo nketekete atoato so saa na mentumi nhwɛ me mma na ma yɛ adwuma kunu kwa ɔwɔ ani nta until on the point to say my young say family planning ɛyɛ bɔne ɛgyina adwen a wode yɛ family planning ho ɛna onandeɛ no adwen no ma kristofoɔ nka sɛ wahwie ade no agu nti ɛna nyame yɛde bɛ ɛku no adwen no a ɔfa sɛ ɔbɛwo na yɛde bɛto sɛ ɛyɛ ne nua ba nti obi hwie agu ɛyɛ saa adwen no nyɛ hwie agu sɛ yɛka hwie agu deɛ a yɛwɔ hwie agu bebree a anka nyame akum yɛ nyinaa ɔsɔfo yɛwɔ hwie agu a anka nyame akum yɛ nyinaa me ne wa yɛte yɛhwie bebree agu no yɛka sɛe na wohwie ade gu asɛe nti sɛ me dana adeɛ nkye na nyɛ me ne me yere na ahyia mu na me hofo a sɛ ma sɛe no ɛwɔ sɛ nyame kumi ɛno de sɛ nyɛ wo na wonim kwan fa sɛ yɛpɛ sɛ ka sɛ ade no yɛhwie gu na ankɔ the right place a ɛna ade no bi koraa no ebi koraa kɔ right place but intumi nyensen ba enya hwe ndia no so bone bi eni yes good meda ase bebre ugidie ni sanjumadie na waso eguso a o tie aha sompa 90.7 na yedi nkomo na babedu sabre nyame asofo ya kire adwen ahodo minim sade awon so wadwen wo minim sade ugidie kire wo family planning no ho mayena aboafo ase emra ye ba yɛbɛgye afrɛfo nso adwen kyerɛ aba bɛka ho ɛwɔ ha 21st clinic ɛne so yɛase no yɛbɛsese a 21st clinic ayɛ sciatica expert sciatica no wo nerves na ɛwɔ wo to ase na ɛfa wo sire mu na ɛfa wo nansia bɛsi aseɛ hɔ no sɛ ho tekye ma ɛno ɛne ɛfɛ ne sciatica na ɛtumi bubu wo to ase ka wo sɛ dwe wo sire mu wogye ho baabi a ɛnyɛ na ɛno na 21st clinic ba yɛ adwuma pa wo mu yɛ nti abasobɔ ɔmagye no wɔ Ghana ha ɛne amonone ɛnya asɛm ketewa wɔn mu gye international awards ahodoɔ wɔn mu gye local awards ahodoɔ na ano nso na wɔn mu bie the only ofre na waba abɛkyerɛ onso wadwen ana ugidie good evening hello good evening wode ne baabi akasa fi malam mayenti wa malam asemwe ɛtwache nemo bonibia ni senipa Obio good evening. Hello Obio good evening. Hello good evening. Evening ajame pacha na mo today. Nyame adom boko. Yo. Wode ne baabi akasa fi. Bi pacha Ibrahim zina go kasa fi bojo ku. Era sementi o. Bi pacha se wo banyem na wayi so baba ho ban se wo manyin se ba bi pa cha mi busa malam se ye he pa na yankopon
Yo. Yeda say ebe you are no. Good evening. Hello. Hello, good evening. Good evening. Would anybody Kasafi? Also for yeda say my enti wanimre. Aha. Neso medamati. Na, the person kai asofo no say. 90.7 FM. Yes, what osoro hono aware ni. Enna. So, what obi a wo be no anse oban. Ajo man. We e pa boni ni tin ya. In front of form. Say, osoro hono aware no ya war so ayewo. Person. Anything the percentage of second question. I want to transform a young man for Abraham Clark. If the papa tell her, I know a woman who can carry a woman, find a woman for 10. So we can catch in here and can afford to be kind. So we can one what of what. Woman service, they are good. And see, our in law. And so, one said, that we are making the water. This is the point. I didn't get some planning. Almost binding it almost come on. Now, almost say, and the one. What upon the Papa? Says over to Namia or one sooner one of the water. It's what you Papa. And in some way, I wouldn't be the point that I'm talking credit to turn them a big one. And what? Yo, yeah, say baby. Okay. 0598994994 0598994994. Good evening. Good evening. Good evening, baby Akasafi. People for me, every pandemic. Meda Semira, my inti wanimre. Madam, the name of Chikra Muyi. Na public plan I can watch them here. Say Case and ya, not Yabua. Say me a penny. Although Bakuna na watch this. If you want to never made in Nana. Na adia ba ko ha je ne se armado o feta fa no de tuna fa teknologia fa gam patrefa wo ba da wo nkuragu wo bebre abroad mi hwe wo na wo bi wo nkuragu wo nkura no wo chefu de kustu fa bi an ko ma ma kura nyina ya pata na se fa ne plan ya ba na se wo bo ho ba se wo betumi a tiki wa wo no wa hwe nkura bo ne be ni right e dia ne dia mum ye ne fa gine ko na enchire member no wo mu ntia Trema, everybody see you. Indeed, more canon of the Martin. Yes, that's a baby. And oh, dear. Good evening. Good evening, Minia. Browse, what are Mamma into and ring? You, when you play your chair, I will not beg your phone and I put my battle so. Amen. All right, I can't say. Family planning, they said the Biame canon. So for being anywhere, obey me a cynic. Akase bone 90.7 Bible no be no chiresa and na your Bible no ma say bone ene mrato family planning and to bone and to mrabia wo Ghana ha sanso na ento nyankopon mrabia ha na ye kase ensu ye go ne dia menya so te Paul obaye ne hu nsu ya nsan be Paul angu and so the Christopher nyina gidi se Paul be ko heaven enti ye betra asofo yes, wrong, baby. So, almost seen it say, we won't go and Yankopon Adomeo, bear man or bar legally, or then a tier. Now, my family planning. Not a binti, won't to me and no Obani, Shia, and will be. Now, as I say, Yamiba Domenedia, and now the side effect in Tino Yamia Domesa any pana. Kaya do quite the bay. There be a any pegu, and many pepper, did them with you. As I said, yeah, for the cover. See, you better also for the family plan issue. Almost 16 years. I may go after them as a family plan, but we are not about to know what means to be. Right. Yeah, that's a baby. No one's wondering, out by 0598994994. Good evening. Good evening. Good evening, baby. Kasafi. Me that's a main to sister here. Me back your question is it is a mamma pane. That's a minimum be Brian and so bonnet. Yo, yeah, I thought you are no. Okay, also, one more pane, no, no, be dra, a bonnet
0598994994 0598994994 so you use Vodafone so 050-205-7003 050-205-7003 ne nyinaa wobɛtumi afrɛ na waba so waba abɛkyerɛ wadwen ɛwɔ enkomo yi ɛso na yɛtumi akɔ yɛnim wugidie ne sɛ na yɛgusuo yi ɛnɛ na yɛda idi awie ya yɛka family planning ho asɛm yɛbisa sɛ family planning yɛ bɔne anaasɛ ɛnyɛ bɔne asɔfo akyerɛkyerɛ mu adwen a wode yɛ no ɛna ma ɛyɛ bɔne asɔfo akyerɛ mu sɛ wo na wantimi anhwɛ nkwadaa no a ɛno nyame bɛbisaw enti ɛbɛyɛ sɛ wobɛwo nea wo nsa ɛbɛsonsoɔ na wobɛyɛ dɛn so na watimi awo nea wo nsa bɛsonsoɔ ɛno no ɛyɛ asɛm a ɛno na ɛkɔfa family planning no ɛba mu no enti ne nyinaa no ɛho nkɔmmɔ ɛna yɛdie yɛda so agu so wofrɛ na woba mu a yɛbɛgye wasɔm pani woka sɛ nyame sɛ yɛnwo yɛase nnɔre sɛ mpoano anwea ɛno nti na kyerɛ sɛ yɛ awoa ne awoɔ 90.7 nyame sɛ yɛnwo nti no awo ni ani awo awo de so wo wa say den say ne me de bedum wo no wo hwe wo mu na so fo kan say akontabu wo ye ma ho ha asofo kura nyame say obi a wo hwe asoro so no o wa sade ye hye papa na be konturu abusua no nti yen yankopon ye abusua no say wo na wo ye head wo ye nyame krokro wo fie ho nti fie won toto ye nyina wo bagya no wo na wo toto mani makoso saba ya na me kan say yesu kunku. Okay. Good evening. Evening, me. My auntie Obi and bro saying. Obi ama yetira masa bo wula me. Na ye sopo ba ko ka se teteno. Teteno me ma me nanan ma me beto wo mo no. Bosumi bia na omo sa omo titi nunum ene pumpuna nwusie num ne ade na omo de sa. Omo so kwan na omo fa so omo family plan ene nyame ama ebinum nimdie. Enti na yenso ye yusu artificial no we no. Enti natural wine no ebinum da so kra ye bosumi bia obekwa akosa. Right. Enti ye ka se nyame nso na hwe nipa ene ye kwa children's home ye nuanom nyame ato omo nsem na ekoya doye wo nyame nto ento dia ne mfirisoro mre wo mo enti ye nto wo na wanye careful a ukwa nyame betwe aso aten obi a oyi ne ho nsu oguye. Right. Yeda ase bebre ene onso de a de ba so pani na o ka na me bisa se nyame se ye nwonti no na chese asudie wo ho so wo ya se akola no anase nkola no kwa ba fa so a obehwe wo ye nua bibisa question bi ya se wo be ya primary plan se wo be ya abortion ni na the same ni mu abortion dey with you amekora meka say abortion kora no and they different from family planning so and they at na ba we so for say nya ba ankwani ba we dey abortion dey nkwan ba ma wie bi kora so me miensa nan num bi kora kon kansa di abortion dey me nua ba ntenti bi da that's constitution so wo mu ni say it will go brew it ma ebi mpo a wontimi wo biem me da say good evening. Good evening, boss. Ude ni baby Okasafi. Pastor, you're from Hereford. The Kasafi about. Me da say my intio. Pastor, me da say right. Yeah, there's some better. The Kasafi here Katana say. If I know, don't worry. I'm very pastor on your head. Yeah, Pastor Buni Sayano. It is helpful to know the bois bia ngbo kite afiti ana edasi tabu si yemfa enya yempa nemum so worry o nyame na se ugu sabra no so a eno na enye right enya kura ati so worry 90.7 FM e to wade kete yenso ye da se bebre ne wo de a wo de eba ye ni tie wurade a hwehwe na wo say ni heaven ti wo yina opa wo ko heaven wo ko ho aso twen so wo heaven iyo beda ase bebre na obi so ka natural na de natural say wankobo pane wankonom adrobi na say bia oye eya o sabi bidra na yusu bidra okay said na ye kanu nenya two things e wa ba kon de sofo addressing abortion ne obeye family planning nsonso na ewum
Okay. Nso ne mu pa nti no family planning no still. So for wadaro mama me mfa we last na wa wi amaye. Hello, good evening. The brano of me can't come on my way to see it. Let me say, Bible say, I worry in this couple. That's I worry in this one. I worry in the water woman. Now, oh, Pastor Bible is a old but what man, Genua, we need to put in the bar. And he's gone, I mean, the cancer, you know, almost okay. Yo, here I say, Yamin Shroud. No day out the bum. Say, Obi cry ye nuaba no question na no. Say, Tete no, ye mammy nom you soon num in as for. And no so that's your family planning. And say, who you sue helps name no more be it's good. Provided say best PC wa warrior ana wa wo kwan dia boni bia nhyeda enye de ben enim. Me san kan sisu biom say ogide ni sen family planning it should be an issue as of for ye be gina no so na ye be ka say eye boni ana ye be twe no ho dawri bebre asai adaje e wo ho nti wo ye family planning na be boa ma wa hwe wo ma in fact it's okay be it natural or artificial. Okay. What number na ebia na yedi nkomo awie obi be pesa obe frɛ o no wadi nkomo. Otofo bu ne me number ye 024 16 70 521 me wo adeshiman UP school de oba kwa Adventist Royal Academy adeshiman ho no ma wo de no ba ho a me ne my teacher for be show mo so yo ye da say bebre asompani ne dia wie kra na wo do number to dwa me kan say be me say we say ogidi e wo bia kra sofa na Paul kan kra ogidi sofa because ade no bia kwaduru ayehu odi akokra be bo ho nti ogidi e wo no kra sofa say ye ma wo say wo be family planning a o wa kra sofa nye ma so a so kra sofa ne me kan no na yen international yen kwa nim o number na yen sorry the number 0242 50 59 42 0242 50 59 42 yeda say bebre na osabakani ma yemfa what's media we na do number so yo am say yeda radiasi said Eda kan no ye de radiasi bebre yam se yesua de bebre ni yiye musa onyankopon de obi apa ma no de ususu se wo ya eboa wo no onyankopon tambia tokoso na ye ndi se bibiduro dia na ye ken me doctors na binom se wa doctors na binom tima hunu se bibiduro ye natural nyame abon better than sa abrofono chemical na mo ye maye no dia na ye pese mani sisu se chemical no de eye denara set se wa ko di aduane bi a omde niema mix na akofo hawaye den abani paduanum nso se wan ko di sa aduane na kasa bi asa o hawo no emba nti ye mfa ni nyina sa na ye mani momu nyini se de papa kan eye denara twawura no obeba obitwa na de e da se o number na yenso number na 0243 03 96 55 0243 03 96 55 eyo so fosu the Apostles Continuation Church International right me so for penny so for kwatin me chia na nwure pa me chia da ben presane da me da se no ye kire sa gidie di sua de bosomi ni e na yakasa fa family planning ho nyame ya adoma next week ye bosomi ahase kwasi ada foforo kwasi ada edi kan ewo burunya echi bosomi miensa no emu yade adesua foforo ebesan abrew ewo afidie so yebeda papa toast ase bebre ore no de ye call Facebook Sompa 90.7 YouTube Sompa TV ode ye call ho enom yeda yetiefo nso ase yede usi ha na ya sore nyame ya adoma ochena ahomachen no numpa mu yebesen hye afidi kro ya so na yede ade achen bia adwumade abre kopem sa abre no midin ede owo ahene echampo erade enhwo so makrawo
Jidia wanya so muye. Jidia wanya so muye. So muye. So muye no bonsa muadinyo. Jidia wanya so muye. Jidia wanya so muye. Jidia wanya so muye. So muye. So muye no bonsa muadinyo. Jidia wanya so muye. Jidia wanya so muye. Jidia wanya so muye. So muye.